so ko hwe se wo ho so si di atem yen san bra wodi na tem wie no keka nsam efa dom ahene ho batakakakaka ahemfu miru na enya asam let them solve their case bema let them solve their case ade yesi tani ne so ni mfaso won nti tefon kwa de bia de mo ya de enye sebe odo ben kwa na odo tumfu asantefo ntumi ndo dibi na odo ye wo so ye tani wa ma oni anso ba bia tani ni ofri no pepeni there's a papa obi oye papa ni ene yayi ni pepeni anateni Ghana kura da ho nyina ye ntefo de a ni odi Ghana ni ma ye be pia ha ye frɛ ne Ghana ni wo ye not nani wo nya santini ni ye frɛ ni twi ni no a na ye nyina ka twi no wo ye not nani wo ye tani ada na wo ma woni so sa abakwasem no nemu obi achichiri na abakwasem na anfuminu ka wo abakwasem na wo Nash utumi kase wo otumfo ma kwan na kokunkum nipa otwa ni tif abara he mam tufu me se Ghana nyina no di sunsum so no hwe sunsum so o ya bruni me nya bruni yo me ye kwapuni but me ka ahintasam ade acha adofo mediane prophet Erika Kwesentwi adofo fa bitu hufo no kire bi obi ya watu no fo sajai na emfa kwaso mra jai ndi mpani atam sampelfo nya wasamo a enkoka bi na mofo ni hwebi ya kire be hunti ana de bia ehia Kristo na hade mama tiefo ne adofo hu sampa Ghana nyina no hwesunsum so no oye bruni ni chama me pia na me hubon ni chama me pia na me ho ayihu ni chama me pia me de nsamba Nash wa pedom ahini kro chew na mo obi bekasa ada na difo e kasa sa difo tutu bomb sa me nto bomb Ghana na YouTube ni mu ade o de enko hori pa na odi dom ahina chew na ya zanko video no a o san pa che o de enko hwe ne ko hwe ba na afi ni chama me nko commercial break na me mara na me ba afansa me be hihye sunsum ha ban no na ye de atwene mu sampa doma obi kitatumi bia aburo so anka na ahye koya odi ne ti ebe ya hanam odi ne ti ebe ya hanam nyame na di wa fofi mo de me ko bi bofu mi mo yen ko video no abura pa doma hene achew na sa wo hene na watutu ntama be gina ne nkyɛn no anka sabe mpanifo de yakɔfa nyansa firi mutirim na mbo yen ko fa nkwasɛ sɛ mfiri mutirim yen ko na mo ko video no yen ko bra Yodofo ya chechire be hunti entokwa esi dom ahene anaka mipo mi kan ntokwa amanka ne yie eye jojo omo chi obi ya kire na dwen ba bia ofiri ene ba bia bedu a krache abrante Nash edwa ne num san kokotwa dom ahene fi aba uzira de me kire wade Nash hwe bibi wa krache fato so nanzo fa sa fato so tentem because Nash me bie na dwen mu ama o kire bi wa anya biem enye na ahyenko Ghana fo nyina na o kire bi ma anya biem enkwantana so ebisa besra wo me a wo hwe me di prophet Erika Kwesentwi enkwantana so ebisa ena mote so amohwe na se aso 14 ma me kan dia fato si okay 1 2 3 4 5 8 1 2 3 4 5 6 baby ba ko okay ba ko wase 1 2 3 4 5 6 7 okay nature abrante your friend Nash nature abrante your friend Nash enam se ose odiodo ena odedo tumfo nti ena ma okaseti adoma hene na me so be kire se sunsum nyina no no ye pani
a govern Ghana honhom Ghana nature tumia nyankopon no beto a otimi operate otedoma ampa me pesa me kire Nash say Nash onhwe no afeye bere so ankopa no doma here chew wa ye social media de be set sa de nature prove ma me hwe twi se Nash hu ni oti Ghana nyina sunsum wura no ofiri doma oye bununi Nash hu hwe Ghana fo nyina mo hwe nti nko koya wo be te se tenteruo e be fault say rapture nature so kono ko patch Friday na do ma hene be je tuma nature ye twe amane mie afa na shitie mi wan kasa pempanifo ka ho kokurom ho Friday na jari kotwa do ma hene kokoto no na panachew ante sabema abaji winsam wa wabusuafo de ntamabo mu yam na fa yesua de Ghana fo nyina fa nyesua de media me so nkra o Nash na me so nanka eni ti na maba e kira wo apacha ne wapa wo sitio en campus empanifo bi atufu wabusua ne wako ti wo de ba bia wo firi ho wani won ho nya wo fe ba bia wo firi ho nya wo fe Nash ko do ma hine o nya wo hwe da nemo sunsumu nyina no ni Ghana ese ne nsa ye doma bununi o ye bununi makasa semwe several times eba na be ye nyina hohom ye senze adebele ni seba o hema no so o ye zemani beto te bunu abe ye nyina hema o te bunu ye kasa mchira wa na shiti ko pado ma hene che ko dwane che no o ye ja o ye obatan udu krom ho so a social media na manen kasa na obi ehu na wanya utiri aditi ya me kan say within the prophet Erica Kwesiantwi the donor from spiritual capacity na me kasunsu musa me sunsu munsa metiase ya kasunsu mabusa metiase ni ya me kan say tiase say o ma ho kwan mo sefu bi emfa wo kra eni ngwasesem na ebia obi sese no sofui o henfa odi fo ba na otumi ya nyama abura gene ntiase asu ni American se da for God's revelation ministry ano medin e the prophet Erica Kwesiantwi emeya no for be kase uye emeya odi hunufo na wo kan sama abura gene ntiase asu ebia na wo hia me na 0543 41 91 60 okase ne urade wate na ho brase ene oketo no na urade no peje obi no bro bi ase obra ho ase anyam be peja o ma ho so anyam be bra wase Nash bra ho ase ko do ma hen kro udu bono mamu a kona nanan so ompamon onfa sekantu uti na emu se obedidie ate okra so okra ate de wo takra maso no aje se utu sana mo me do se minua na ebia boys am kan mo se ma fe ma organism ho ye mu nyina mo kan mo kon ko papa chew do ma hene on fa sekantu muti na obi be fi se ada na papa kasa ma do ma hene me kasa ma do ma hene me kasa ma otumfo se Nash na me kasa kire no ofre do ma hene kra se oyo de hie na otumfo yo brempon ampa Asante Kingdom eso betanya wo Nash na oba kire sana bono so ma emoso enya wo Nash na oba kire wafu mpani wana se se oba ko ba bigu na so Nash ti yen kan sa yesi se oba eja sabe oba ja ne nan egu so a yentwa na epepa na nye ba bi so se wi ase mpanifo bi etufo wobusuan na wakontokwa Nash nya adwe sakra no hu sabara bi
na aba bie ma ɛyɛ dɔman hin kurukuru ɛna wokutwa ɛde aba abɔntene na nyame fi soro mu soro aba yɛ wokɛseɛ na ɔkyena bɛ wode atu obi fo na ɔkyena bɛ wahwɛ nyame akwan media na odi fo akwasi Antwi nature man na America ne sɛ ɔsoro tumi yɛ wodea haba egu mani mese bi odi fo mepe bi na me yɛ sunsun nyuma ampa yɛ yɛ sunsun nyama bibiri a spiritual protection ɛfa ne sɛ division of asɔden kwada mienu a ebi ɔmo twempene mu ɔden na wo kan won te yɛ de tete ɔmo te separate wɔ na ɔmo nkɔm baabi no wesu nkɔr baabi me America ne sɛ sɔre yɛ ne pagya Yesu din na ne kɛse ne nature me tena mu ana nature abedu me tena mu ana sunsun nyina ba mo da se na sɛ wonti sunsun sɛ yɛn kasa ntie sunsun ni sɛ na sɛ domahe na me pa cha fa chem sɛ me kan sɛ ɔyɛ paper ɔyɛ light on kan we trinity Ghana ayefo Nash hwee mama woni ntra woni nton kokko pacho kache Jacob nyankopon sɛ ohu mɔbɔ na wankasa hwehwe wakomom sakara wadwen fa homa Kristo Nash we muslimini a ko muslim ni muslimi fo ye nyesa me have been to Muslim makoma kranta mesua ansami firo bi di sofo onyame ono yare safo Nash nyame asaw yare so okutu sa na mo ya woni umma generation nyina be yinhira na ebe ye famudi na be ye asem da ho so se abranti bi sori ayimfumi di nkomo na abranti bi wura mu na be yesi sabe bema onyame kan ho se bia obafi se bia odifo manka bia ma otumfo sebe manka bia ma do mahene na mu be sire ne sunsuma fam ne bitime to krachena na me kan se onyame on kan ho onyo yi berase bye bye.